It's official. DLFM 106.9. Yamamo akwapa. Bamode na betu mirika na wahia yen ewo Facebook and YouTube. Na yemfa kasebo no echire mu ankasa ensomum. Yenhye kasebo na se emfamfiri o my Ghana. Yetifido mantenim na meka say abusia wonomode hye ene inusa Gwalibam. Ono no ote eye langni eno no wono eye na Lumba South mensenim ewe tifido mantemum. Wonom ede adesre ede ato Ghana mampani Berema Oboada John Dramani Mahama and Efinso o my Ghana Police Sahine Inspector General of Police Yam Papa Christian Tete Yohono so mbesere wo mada wo momode amwa na tentene enye adwuma ne de ntia adehye yi ekasai echirema wo modehye ne den edinu sa Galibai enipa bi edne tente etumi akoto ahye ne so ekokuno ewo na Lumba South mensenim a amana akwayoro hosem yipa ne nyina da efa asase ho mansotwe enti na adehye ne chirem sei wonom kohun wo modehye no emu a na edanwuram baabi a kyese oprokura ma kyese ya sefema emu akura banimu a kyese ugina ne ho mpo a enyeje kankan pa meka sei amehu abadehye a wonom ewo na Lumba South eye mensenim na abofra wafiri mi ne papa ne din ede eye Damboka Gwalibam openi yakase chirema ne ba ne wuo no osusu sabe nipa bi ene di no atente ekoto hye ne so eje ne kra edifre ne nsem efiri sei na nsen enipa pi na wonom de kokobo ehunehuna ede ato ne bananim ena manso ayekwaso yi efa asase hu so anhwe hu ya mebo wutuo wanhwe hu ya mejo nkwa ede afire wo nsem ne senti openi chirema eye hunehuna nya na nam so ene ne bai enipa bi age ne nkwade afiri ne nsem mekase no na mu kura epure na mra waje mre no ne sentwerefo ekasa ye no ene openi ani din ede eye Damboka Gwalibam echirem sem obesre Ghana mampeni enmanim yada oma no homaden na openi Paul no ene yesahene edema o my Ghana eposi photom mechire Inspector General of Police yam Papa Christian Tete Yohono onya na naso se bema Oboada na onkonkoden na omra atentrene enya adwuma emfamfa ne ba no ewo no hom wane mu kire mi se be betumi aboa na atentrene ena afi so pepeye aba no wombesre se empinifo nyira mo na so pa na bibia entumi ndadin na meka se yade a eposufo ahyase eye hwehwemu mapa etimi ediafa owura yi ewo no hom ma meka se so doctor fo nso ebo modea ehwehwemu na hudikodi anam so a ama owura yi etimi ewu yansana wonom mpo atumi ama ho kwan emamu no kura no wonom asie na mekasire yade a Ghana Police Service enkrata echirima wonom ahyase yehwehwemu ede afa abemu ane den ede inusa Galibai a wawu ya ewo na Lumba South mensinim ahwede kodi a enam so ema no ekoba ne sa enti weni arahosama efi na Lumba South ewo tifide mantemu eba wiei yede mu enchiremu esom yen etiefo yanto akase wano so na yemfa yene emfa nchiremum ewo Public Utilities Regulatory Commission etwanitia efrani say PURC wonom ababonten eden krata tetenten echiremam wonom afre eputupruhia mudie mechire emergency meeting a womone Electricity Company of Ghana ECG ase ahwe oman Ghana yanyina mkane yansensem so mbesra wo mada na nsei wo mate sensentwere adwuman ye boda wuro kon adanyam oman Ghana ECG fu akwakofa prepaid bidia babonten chese mita no woto nyinam kanea edigu sua no edintete na hwem esna vieta na tufa na ko na mososo na mohwe hu ni sei oman Ghana ebo ntumu edifa utility se nsuo bo se nyinam kanea bo na modi hu dwumante no wo momode na mesi putupuru hia mudie no mmobo hu no mohwe de kode a enam so masa ha we no akwakoba no mu kwa wo mbefa so a sa ha no wo betumi esi anom na nkrata endrata wo betu dwanom na ye ogefo bosoma ye wonde etoso edununum emfimpimienu nya denunsiam na yewuku ada ena mpenifo kirem se wonom atena se adwene Ghana adehye a wonom ede enyinam kanea edi dwuma ye fiafiem ena afie nyumam ekirem am todo na esu wonom sunu gujam enti hu behia paso betumi aye potopuru hyiamdie ehu kwan hodo mbefa so a won betumi ama enyinam kanea ne bo no akofom kakra na Ghana fo a
wonom ede enyam kanade dwuma no wonom ho aheha wonom na wonom echire mi se yakopɔ ya adoma ene du yada eye wada ya yewomien ogyefo bosoma yewomien de toso adunu nsia ewo mfempem mienu ene adunu nsia mu awia pramto bra bepepepe womu kwa akohia ewo PURC wonom nat office ewo nkrabo premato makodi hyemu na boa se be ya oho ahodo a Ghana adehye fam titiriw efa ya meters ahodo ayusu ya fiefiem oho ahodo onam nya womode ya pan osuma pumasibra na boa na nchiniwahwo a Ghana fo na mu no womu atimi asanom na nkrate ba bonten pe na de ye kasebo yetu ye hungu montre ene ekobisa Ghana adehye sem sansens ma ahodo ekokoso ene mita ho sensem no eye no kre mu meters na mu yusu no eho te sen akane na motonkane abaye sen ewo na wotwe bosome anase dakru bia no ekwa sense sienso sonoko ben na pam ebi mu kire mu a akane de no na oya eche kakra se yi de esnavieta ebi so kura kire mu a se de ade ne te no ebe depend niam ahodo ayusu ofie uye obi a uyusu air condition ne ewuti ate se hwom efiri se hwe ebetwe nya bini na mom ono hu ni se one de na oyusu ndada na nya de asada increase bi asa obi kire mu kura ne de no ate abro so 11 cities ebi kura chim se 6 cities pe na bi adakro gotua tinde de kire din Ghana de hye edo makosem atodi ye kase bwanim cho baby afes na metina me wo mi mita na me tu baby a me comment me fa nko na me ton ye na sisi a baby a metine week ya 5 obi atua 90 cities each eye mita mono ni bio enti me de mita mono ne de amoa me kra a week cha se 2 days bia no me tua 30 cities ya 5 ti 6 days no me nko me tua 90 cities sa na obi aso tua enti me de me ka fo for le de me de amoa me prepaid ni wana mo de abande nyame no kure ni enye mo se sa fa ye de dada na ambre ye na ni wana dear sister auto 100 cedis ya 2 days say 1 day be 50 Ghana e ready dodo to see na so prepaid no emboaye first me light dada no me 50 Ghana and then me 100 Ghana a week emboaye enti anka wo mesa de ye kwada da ma ye pe ye ble pa atore bi so no madum light my 3 days 4 days ye nya light e papa ye bibi fa ho my ye hia ne pa prepaid ne de emboa ye nya ya nka ye first meter na e wo ho no nko no de nka eboa ye pa auto credit 4 days 5 days asafwen ke se ye mbo nka ye mpo mahama ye sere no papa wa ba de mpa cho meter ne de fa koto ba bi kura na fa ye de dada bre ye na ye ho ntoye me de ye mami cause ejane ma o use ne ma atwen a no de ebetwen but me dem use niam bebre but omo use AC ni ade no complain most but me dem okay etimi aka se me de no a day me check ya etimi be 11 CD bo etimi 13 baby on ma use kra etimi be 6 CDs enti wei eyo my Ghana de hia wonom eyusu anyinam kane we ya fiefiem ECG ena wonom echiremu a anyinam kane a nyame anim no kurani abonsem atiko ehunahuna ye ne o chese wo bo wani ani tete pepepe na hwem avieta okwa aprapra chire okwaduro mirikra trom na wati usika nyina wonom akosem ene ye de asumwi yanto akase wono so ene yemfe ye ni fanchiremu awa santemantemu kumase na meka se beboa na my Ghana sikasem etimi akonanim na kwana bede won sensem empunto bebam na bibia to din tino atwema mponua aban na musini mekire district chief executive edema atwema mponua ewa santemantemu wabon ho moden abadwumaden pa eboa asiesie mpotem ho no makwa nyina kama ema de hia wonom edi akwane aba no womdwumade omudie na matimi akonkan ede ama wonom na wonom mase krache eyonuminyamfo Ibrahim Isaac ochiremu a oyobi a odwene adwadifo hu ye papa ene akuafo ene ade hia wonom edigwante no ondena se ema ne potem wonom akwan ensesei into oguso ebo adwumaden ahwe hunu sei akwan ahodo a asai se ne potem nya no betumi aboa makwan no ne nyina akwasi boni beka se beye moturabo na kwane bede won sensem no ne ma akonka mpuntuo so atumi afantoma pa ede afura awa atwema mponua mense no emum na ubowura mu awa atwema mponua mense ne mu kiremu a dwumagitire pa mo tadi pa ma mfaso ta ba ho pa okodi ma de hye ne ho to wo no pa no eye kuaye na ekuaye no so behia se nipa betumi atu kwan afiri miamia hodo apa na mo beto akuafo no baye nanso du ba bi a ekwanbone nti na akuafo no baye pii na akanwuram
eba ne so no musikasem ekachi enti omo gosea obɔ adwumaden aboa sɛ bɛyɛ a akwanya hodo asɛsɛ no obetumi abɔ adwumaden makɔ bɛde ho sɛnsɛm no ne makɔnkan ɛde ama wɔnom abanam sini Ibrahim Isaac echirema owani sum sɛ anamopa otoi obetumi aboa pa ma akwanya hodo am asɛsɛ ne potem nyina no obesiesie ne fam de nyina aboa sɛ bɛyɛ sikasɛm ebetumi ama epagya ne mu so ɛwɔ asante mantem titiriw ɛne adehia wɔnom ɛwɔ atwema emponua mansenem oniminyamfo kyerɛ me kɛsɛi wokɔ mmea pia mu nyina enya so mfa so a kyesene ne potem hɔ no mo de titiriw ne akuafo no ɔbɔ adwumaden ɛsono wɔnom sorom papa mmea hodo pia aka ne mpo na ɛkwan no kora nya kora obi antumi nkɔ ma no ne watwa kwan ne sɛ huro hu matom a akɔne bɛhu sɛnsɛm ɛkɔn ka bɛboa pama nsrahwɛ dwumadie nso ne ma kɔnkan ɛde ama wɔnom na wɔse wɔhwɛ anim sɛ dwumadie a odie no wɔbɛtumi aboa ɛma mansi ne nyinaa no akwanya hodo asɛsɛ ne watumi ayɛ sɛ bɛyɛ ade hye ne nyinaa ɛho bɛtumi aheha wɔnom ya kwa bebre na yɛ futukwan bɛbɛ 80% yɛ futukwan na nsuo to aka nkɔ ka ma ne sa ntwera feeder road sɛ ɔmbɛsɔ yasene ampa ɔma bɛsɔ yasene ayɛ sɛ ɛkwan bi a wɔ atwuma mpono bia no aban de ama contractor sɛ ɔmo metwa so ma yɛ nso baabi a ankɔ contract nsɛm no drip machine yɛ de so ayɛ adwuma ne ka sɛ ɛmu bɛ 50% deɛ ɛyɛ ho adwuma wi aka 50% yɛ gu so a baby ba April deɛ na ɛkwan bi a wɔ atwuma mpono yi na ma yɛnu ba yɛ yakuafoɔ a ɔmo de chichiri no menya kwanya beto mo ma bibi yo mo so no peso mba hospital ana police station ne ba no anya de o ma atuma ba no hare so ama moto aba ayenyi kwan ne de nsuo to aka akomba so ko ochirikru o ko kalongo abo de ka ko na o afoma aduana so de koduma je sa wo soa etwa konsini be du adui no de ba bibi ni ana seta no duma se awo na ka bi hia me ka say yeyi kwan na wi ane omo ato omo aka e koba omo ni age. Oh, say, a quan dem say, ring, Manaquada Badio sensem, Bibia ededin, and ya oti ye, a bine, and I'm sinning at the Madishia. One ewa atuma imponia mensenim, ewa sante mantem. The day edonimian for Ibrahim Isaac, and I would in can in fact honorable and saying, oh, boy, you my dear pa, or ya dear pa, Yamin Shani P. Na amani boy, ya mani boni. Babala Crantain and a different asante mantemu ebesom yen. Yantua Casabano so and yam fangramu awaso yam. A share Emma or my Ghana, a shankafonina. Obiada enye to me crata over to me daddy Juma or menyim. Metra drivers and vehicle licensing authority 20 can say DVLA. And penny for chirimam. One of my Ghana form woman on a papa, the senti. Won't be too far. Edo mani de akyerama no ne na Ghana fo a wonom eyusu Ghana ye driver license and afin so eye number plate no wo metumi akọ sama ahodo no so na utumi nkrata na ewu a o matumi aye foforo de ama ho ewo bra wo ha ho entu kwan ema Ghana ema yes adwuma bebo ma ho atumi ha pa na usika asem so akonkan no penipo no ene oda DVLA asoye na nom eye onimnyamfo Julius enikwe kote na wakasa echirema make say asahwe man Ghana ene ma no nkita hodie so meche Ministry of Foreign Affairs oniminyamfo Samuel okudwoto abrakwa watumi ne amanone mpanifo adi nkita ho a o Ghana atadwufo wa mamwa amanone mate den na free say DVL adwuma ye form bi ye betu wono afri Ghana e de omo akọ amanone krodua hudom Europe na afin so America akọ badwumadi akọsom Ghana de hye na enya asemwa do den sam do tudwa e wa sante mantem emla na DVL your office sononkwa wo maye e wa bantema wa sante mantem mo pa hontoma no na den sam wadu tudwa chirima staff no betu kwan akọ United States of America, Canada, Netherlands, a one woman say, Quan Papa Biwo, Ombeko, any dear Namano, United Kingdom, and Evans Germany, Ombeko, na Ghana for Mukita, a year of my Ghana driving license, Mokano, Mutumusi with your license, no, ye bay and kama, Mohamu Mefie, a babwa most of some Juma dear Mudino, Moho to me and Hammon. No sanso de a foot to their ma DVL and penny for sale best than what. Ubi be a doba cobe, been about my days about Timia Quaquaya, Jumaden, Asmo main, or Chirema, Papa Swapa Homaso, and ya num de, near dear Munton Besremo, Ubi on money a year, Jumano, so Quaquaya, Jumapasi, Motame, Motatame, just a yam yat, no, you may think crying, Edma Cotofa, whatever to chalk, nay, say a yeneshi, or Chima debi, or more per se, Ghana, baby, beer, Obian Hanunti,
So mu use ko bi kosoma for papa kosom na mo no man yakwanim. Some of you DBL staff, you are traveling overseas to go and provide services in 5 countries outside the US, Canada, Netherlands, UK, and Germany. I can see you are smiling. DLFM 106.9. So that is the service we are going to provide. We've gotten approval by the Ministry of Foreign Affairs, and this is what we are going to do for our Ghanaians staying abroad. They don't need to come down to come and renew their 1-year license which has expired. They'll be there and we'll be doing it for them. We'll provide all licensing issues. We'll be there and we'll be doing it for them. We'll provide all licensing issues over there for them without vehicle registration. Kra. Any awuti ye or no and your penny pa. On my Ghana or Shayan Drivers and Vehicle Licensing Authority. DVLA Jume Kurano and your penny pa or da anom. The day Edonimian for Gilios in UK Cote and Awate Nini. Yan to Akasabano so and Yan Fee and Infantry Moon, Ewukia Yen Sense Mo. Kwaya dear or may egitaye pa, the yen home come away. Na make I say, or may mu tomatoes, addition to tomatoes, in Tosi. One bobna super. What a much oh, mammy who do opi and a tomatoes no. No boy then desires be cocaine. I say him me. O pebia winya, in the amana wapimu. Ghana addition bon crampewa, live soup, any abacate conto, any other non catem quana much tomatoes no mun yabi. Monsa mo yesti uni adiade edi yenu ane tono maswa ye shepa if you say tomatoes de boy den pam na Ghana dwadifo a wonom edi tomatoes hu dwa echire mam enam say Burkina Faso eyo manyam eho no ewo mi say akwaye so pa na so mpanimfo edi shepa gu akwam a wonom atuma tututu aburom de gugu om no ba yesu nti tomatoes no aso na bribra Ghana fo efra asase paso koto tomatoes ewo bi man so beton nanam nansen atoyanchema to Ghana men enipa maako nwotwe dima ya wetuo ka mo nyina afiri mu enti ama ehu kese aba obi eso betu anamon akobokna Faso no bakwa kotontos ni bi fisa sabe de wahunu mpeni nso anko ma obi nkwatwutuo nkono no nya na busua ho nti no omuntumi nko eba ni senti Ghana de chomtunto tomatoes no omunya bi mpodo maton ma Ghana fo nso mpezo mi tomatoes ebon kwampe wa stew papa bi die no nso o maso ayehye pam na mra de ye kasebo yetu yehugu montene so ene Ghana de hye kwatwen kom na ebisa mse na Burkina Faso ntosi na tesi amonsanka no masetrem etemosan ahobambom ensem so etesen na wode mu kire wa meka se de eye nsem pi aye hu se de Lumba nwom aye hu ni santi wode mu suro hwana beto twede kane ana ni hyenkani koya wa ma minua ba okoto tomato sa beton okoya wa ma me na memfa me ho nkwa na ene ekire din wo monko ebimu sukura ka se ekire mi se na nsempo de Abidjan la Côte d'Ivoire ebimu kura ko fantos ne de ba hoso bo no esene hwene mu hwi den de aye ho hwia enyeje na Ghana adihye bi aka se ekire me ne tomatoes no kwadwa so ane bo no ehwiri se kram yentumi ntop 500 series 400 series 200 series 100 say kitua bi abeto no ne bo no den de yentumi ntop kwa de bo ne de in fact aye den pam na adwadifo mwa wobloshi market nim ene sentwerefo akasade ye kasebo omu kirema ntosi ne de sade aye no ne boa ye den omu suro se ombekona de monkwa akogura to plenty ensam ne de ha adwinye pound ensam sei etodi ye kasebo nim ntosi ne boa ye de papa kane ne rubber paint ni etono 20 Ghana 30 Ghana ne etono 250 220 nti stop ye no ne boa ye de pa ibi akofam kakere fi sentos ayade a yede ya eniema ma ne doso if you are mind 106.9 this ashoto wo sese baby a na ye 100 cedis to 150 100 cedis to 200 ma ya abo he na say oboboa ekuafo no farmers na omo Ghana no obetumi abo ho na omo etumi increase the way omo ya farming tomato farming obo omo so omo asen na omo tumi ya farming ni ye ya me sure so obi anya obefia bokọ Burkina Faso kra akọfa ntosi aba ani obi ankọ Burkina Faso enkofa tomatoes emeton Ghana enya adwuma kra obi ankọ kra enkofa tomatoes beton efiri say wo monkwa ede sanim na no ne de kire mu ewa santimantem kumase ye na dwagifo mo so tomatoes edi nko bi sa mo sana santimantem intese no eho so ekwasan ne bo no ye
ana said ye see obokana fa so Ghana for kwahwere mu nkwanti se ho aye temu kirem se bo me nana entosi ne kumase ye ho aye dempa nti ehu nti abamwa na Ghana de hye omawu no eye omoye pa anya ja kwa nso ne kwa hwa na enkoni ye nkoku no mi se me ma me ka ho a me ma ne enkoni ye nkoku ne da to mu nyina ja akoro nti wo mo mbedum de di bia ba wo mo wo ba asiase no e ma no so wo mo so mpene e mo wo mo mfama saa na akoye enti niama ne di ama ne boa ye dene pa se si ya metie we kura me ton ne smogre wo yi si ho no wo mu begu na ma ne ye befa ya ma won ton fi se wo mani abre pa wo mu nua ko ye wa ama wo mu papa ko ye ya ama wo ma droba fo me ma wo hye ye ne antimi wo nyina ko wu am ye di ja to ka ni ma hye wo mu dworo be tie nyina ye ni abre asabi ya mekai da di bre sabo ni abre papa diana ba droba ni bi kura mi ninu awawu de sister me ni abre o eni abre enunti na amawera wo ense bebre me to firi wo mo akwafa ba no kwa azofo ma no e to firi wo mo ena di eni ayeye ni o se mi ni bi kura wo ho ene se mi kwato osumogre na me to ni oba bere wa me kowura ayi ma kwato osumogre wa ya asem papa me kwato otumu to wo mu ha ba bi yese ba asiase hona me konya bi toye ebo no se pa de kakaton ketua ke de ba ke ne nke bi kura 45 ene ye kwa nam so akoto ne so magrinti ene nam 12 million ye chire adaka ne bi kura ma ne yatimi anya bi ato da na akoye ye se de nyankoye ye ba ne tie so nyankoye wo chire ye wedi besi e wedi aban ne beka ana e wedi agric minister so beka tie ti o mun kan esu ne mi ye be ye de bi obi anyanko kwanso sas me se nya asem ketwa de sie yakokum nua na o de sie nya wa ye bekum bi ene wo kwa koye dem ti e twen so mbeka sa so bi ankasa ti e twen se ni wura so ase e be hu se ye ni wura na ye ni ayaboye bra ene ye ho asem ano no ye ni wura na ye hu ni se ye ni ayaboye bra we aya de hia wonom edi tomatoes hu dwa ewo asante mantem kumase ena wote wonom eni na no wachi na di ye kase bo ene mpenifo mo hwe ehu ni se tomatoes adehye omo kokoto beton ehweso mekire traders tomato traders and importers association wonom echire wo mani bokna faso man mpenifo edinkita ho a mekasei bibia de din kese ntiase aba ema hoba monsem no o matutu bibia kama ntia nche Ghana adehye mokofa tomatoes e obi manso bokna faso beton no bibia de dimbesan akwa ba den to ne bo no eso ehwan. We need each other, so we must go. So today, this evening, the drivers will start entry into Burkina. And as for Ghana, we are safe. The Ghana security IGP is doing very well, protecting them right from Paga through Bolega, Tamale, down south. But DLFM, now, the Burkina government 106.9 is also going to protect our drivers from Paga through Po to Ouagadougou to the various farm gates. So within 72 hours and above, the prices will start shrinking and it will come to normal. Free yawa de kwodie kakra beba because Ghana embassy no woni agent obu kina no maye omo ahye ye bose o mbeba border so eni abekasa nti yehwe die besi enti yehwe die besi eni a wuti ye tomato traders and importers association ena wote wonom eni ye nyina we so na yakenka madwenkyere ni bi emfansom awie yanko Facebook no so na adwenkyere na aba no yemfa ensom yakọ Facebook no so a me wafa se Adjoa Agyei di aba no. Good afternoon Sammy B, please wish Nhyiraba Lumba a happy birthday for me. Nyamichira opi me da se pa me wafa se Adjoa Agyei o hwa me life Edifree Christian Village achemota ena wo hwe Edifree so Nhyiraba Lumba Nyankopon hira opa no a woda no onye no sonko kwa tenten ye die ne onyini kire ena yesra ediamon happy birthday enkonfama Nhyiraba Lumba dwumade a wobo opa ho do a wowo no Nyankopon hira opi o ma wo bre nso enya kwa de biala dam sanso na eye honabo franka mankwa or say the entire GTPL is watching you live from Tema. Greetings to Roland, C, Diana, Seth, Mr. Ochre, Solo, Agbasi, Amweni, and F. Staff for Munina Jumaden, Ewo GTPL.
omu nyina ehwe kasebo no Nyankopɔn hyira omu nyina me wafa se honabo Franka Mankwa awia michiao ene abusuan Nyankopɔn onti nanim emfa nkyere mu nyina kasebo no yedi si nansa amesoso no yemfa awoda sonokun Ekofi Boame na memfa awoda sonokun ema me wafa se we happy birthday ekodia ma honabo Emmanuel Jackson Aguma ono eneye DCE edema fija kwable not mansinum ewo Asante Mantemu na we efri Frempon Rini Emmanuel ono eneye PE special aid edema DCE nti okirema twede yampo Yankopɔn onhyira ne pa nyame ma afeba kwa de aka ne mfie ho no onyini nkire enkwa mfie ne munya de sika ene ne mapa bi a wabɔ ho mpae kokwa mu no twede yampo Yankopɔn onfa ma no na adwumaden soronko a Ghana mampeni John Dramani Mahama de ahye ne nsa so no enye abana musini mfama ade hye a wanom ewo afija kwable not no Yakopon ma na hoden soronko a obetumi de aye adwuma asom ne manfo nti happy birthday enkonfama Honorable Emmanuel Jackson Aguma DCE edema afija kwable not district nyame hira pawei efri wa upi no kra special aid edema Honorable meye Mr. Frempon Rooney Emmanuel no se yemfa woda sonkoi ema me wafase babla kwanten so ene pia so ede ema mem kasebo ne de asi emusemufo ne ya maize mebelantwi ene se mu ede ema me champion tailor be matentena gamo wini ahofa adwa no ede mi kopie mu wo Facebook and YouTube makasebo no wenya bi ehwe yem Mr. Samuel kwa DJ Zigby echinchim efre ne fruma ede some awie okenkan na mekwa ne kontron krobe so awie no edi ameje so yo wofa osi ade odi wan at Nhyiraba Kwadwo Sammy B ma hoteden ene watafirija me so no konwa so ma me wofa ase ba na Adjoa Seki radio mu ya santo am make ja sana wofa ase Daddy Lumba enwum tuo mu ne hokafo no onfa Daddy ni agrokra obetena ase na odi diela wadwumadie ne papa dwumadie so nko efia yemfa yensini fom kra odi ba be so mu free samre kopem no miensa obenye ono nko am one me wafa ase kwam yefum NFC sex journalist on be so sompa makase firi ni koso na DLFM 106.9 Give us P capsules. Give it